Odeneho Dadeako Kwabena Nsia Ababio Kenyase No.2 Manhemaa Opemso Kotokohene etunade so Odeneho kafra kose na menhia de ne si ho dia asempe na opemso kan yetie opemso anu masemiwia ye no opanyini bi kodi nkomo efa ahintuo ho so opanyini dia na onim fa ahintuo ye kase ye tuo bi kura afra kunya so a ye kase ya woro bi chaw afri ne nasia amamre mu na amane mu kire sen enti opemso kase wia enko babia twen na meba Yo, ATI. Now let's say here from. Baby Abedro. Now let's say oh baby Abedro. ATI. Yo, oh baby Abedro. Also baby Abedro. Eba eze kwabra hweye, eba eze kwabra hweye. Yo. ATI. Also kwabra hweye, eba kwabra hweye, eba kwabra hweye. Oh baby Abedro. Also baby Abedro. ATI. Ya kan yeso wo abo Hyiawuhene. Ese ya kan wo abo Hyiawuhene. Ya ba pe na be man no, ye den na akobo Hyiawuhene. Hyiawuhene na be man, so ma na be man no. Ese na akobo Hyiawuhene. ATI. Na be man na no, ye den. Osa be man na no, so akobo Hyiawuhene. Afi de so akai. Osa be do akai. ATI. So akai. Oso do akai. Sama hefi ha na na. Se sama hefi ha na oti. Ono na no do abiane ma. Ono na no abiane ma odi. E ya den na nya Kenyase No.2. E na onya Kenyase No.2 mo na ni ye. Kenyase wo ho ya ba pa ni ma ni dia ni mo kopa ma okosek en Kenyase ma wo ta ye. Se sabe oti ho, se oba pa ni na ko se ma no ma onya Kenyase no bitina ye. ATI. Ma ni ma ba bitina. Wona ma bitina ye. ATI. No.2 da so nyina ye Kenyase. Kenyase na na sa ni nyina. Oso No.2 da so nyina Kenyase no ba wai. Wona sa ase no no e ma ko tra obi. ATI. Se mo ba bitina. Dia ba pa ni na ba. Show you man na man no. Na ko. ATI. Na ko tra. Ana do ko tra ho. Na ta bre so mpa wo ye adwuma wo kwa wo ba. Yo. Wa premier ni. Yo. ATI. What type of you when ni man ni na ka what the best 172 years. Yo, se sabe so pa o bon bra se no de timba da sabe ni dina o premier ni o ni mo ile ko sabe na o yuma kama. And now that do about Abedro. And we said no one that do Abedro. O se do ye na do ni se From I went to Como I want to we in him out. we you let go him o na di se me no I don't know if I come in and pay for account to go back and no more yet. o na fa ko me ni ba ka wo ba ka no mo ye him out. so you let him out I don't buy him the ba or ba account to go do akwa dro so. o na ba ho ka cha so ba no bi o do fa e de why na ka cha aguda oba we na edi sika ni nyina. wo ka cha me se ewura wa do do oba yi na o di sika nyina no about it, but when they discuss. Look at them. Wow. Jump. We need to master their main farmers. Since I'm going there, Asante Walker, who know to myself the offer. Name of their mates a woo, mammy, a collat never took a buoy and him teddy. Since I'm going to all kinds of say, oh, my men or Tisabet made us walk. What you go here and go to get. ATI. Who was your phone? Who was your phone? Whom we ain't. Yeah, who we any guy, yes, sir. Come over, come sir. Yeah, where you are, someone was so. Yeah, to where as well as away. Yeah, or more than go to the previous. We are for Koyan, we are for Kenyase No.2 debate. ATI. The as I remember, what they are, we use what you go for young. Although I saw you don't walk with young people, not in the answer. ATI. Oh, you go with you. Who wants your offering? Tikabana, but no, who wants to kind? Somebody will not put down, no, but nobody call. I don't need a mini. Yeah, no, you know, million. ATI. Yeah. So for some real money for one yes, so we got away. Yeah. I'm going to want to be in the view. So I'm going to do
Ye Odeneho. We de wa ne ho. Na me motri nkwa. Me motri nkwa. Na nka ohene kotokohene ka se ye nya okwan a. Nka eno no ya asem foforo. Opem so ka se munya na kwan. Nka ya asem foforo. Na Kwabena Ababio. Nka yebobo opim. Nka ne nka yebobo opim o charge de akọbọ Nsia no. Nsema ya broso. Anase ya ka yenti ya se yentu wumfre kunwane so no yenwura onamu mpabo no. Nka ne nka yebo opim. Nka ne nka ohene beka se yenya okwan. Enso ne enoma mo sakakra. You know pain bi kodi nkomo fa ahintu ho. Mom yenti open ne kakra. Meet Charles so na wo hwe impanyina tena se dwumade ne de bro. Ena ye nkyere ho kra. Oni mo panyin de bi sese so wo ha. Ye bana na nkyene amen. Biso oni maka mamre, oni maka na mane ne in fact akana bakwasem akan sumasem a ye na mafo enim no ono onim pi. Nana de dwumade pi na o radio so. Nana saye koko mahene chiame. Nana kwa ba. Ya ja ohene. Nana na ye hwe ahintu. Ye tu ohene. Na mafo de ye bia hwe wo YouTube and Facebook. In fact, Asante times so said pi na enim no. Say nana say tu nyam kese santimero nana. Sorry o tu Anantahene no. O me roro na Anantahene chacha. Say tu nyam kese e tu kwaso hene dwoso kwaso. O me yi ohene chacha o. Nyam kese ese me tu be kwa bodom hene no. Yi opanyini chacha o. Nana me Charles die me na mabobra to me chacha o. Ebe kura akunya mbedi ye no na chacha o ni ho. Ana mate sika to chacha papa bi. Ene me ntuma bi ye de ekọ. Na oji wakunya me chacha o de esimuzen. Na the way o mesi abawuro chacha no kura na me de na ye misiri kakra. Die ntine ye tu obrempon bi a. Anasi ye tu manhene bi a. Yes, munyi chacha no ho. Muna mo yin fie o sabe. Sa ni ye se a kire sai. Me da se die ntira etu ohene ane awuro no mpaboa. Yaba wuro na mpaboa no yaba wuro. Ye nwuro sei. Ewo mani se ansa na wo bedi hine no. Edo be fantiti ye bebre mu. Krona wo kodi mu hine no esan se wo hya Otumfuo asenti. Se wo man no kura yiu. Ebusuya yiu. Edo majase. Emana na hema do majase ne jase. Edo kire atenankonwa. Na atenankonwa no yiu kire wo man a de wo ho ne se ezi edo ko kire Asante mawura. Kwa obebisa ne yaman. Ebusuya no dihie ya ede na ba ebusuya nim hu bi. Ebusuya se ane. Se ebusuya nim hu bi di a mo atenankonwa. Yeyi ya no ejase ede ne ba kire. Nana no ma ejase ede na ba kire atenankonwa. Ejase ne de kire atenankonwa no muyi ni kire wo man. Nana ai akyame se ya de ne kire wo man no man ni nyina abo no kunu mu se ya pɛ no. Ya pɛ ndi ne o meso ai. O man ya yi no nana no mwaje na tumu na busuya nyina abo ne chi dom de. Na kire se kuru no asumdu abam. Mo man ni meso ai. Busu an kire mpompon tu a ne amu abeso a kire mpompon tu. Se usai kire wo hini bi no wo hini bi de wa ba ya se ko ne ko so kire wo himpani na wo hye na se na sa himpani no eni wanim emfa ma kire Asante man sa de ye no aji watum kane no udi hina
na yenim se yemfa Kwabena Gazette gazette no na ebini ho eno ansa Asante man ne nananom nyina behia ne yedo beba na ye nyina bagi atumu fi ahemfo no ye nyina ye mudako ene ebetu bia de so nso a ye ntue nyina nso ade so dako akonwa ya nya ne dom ya Asante abanwa Asante akonwa ye Otumfuo akonwa ya nya ne dom eno pa ho ohini bi a waka bia ubu oman mra so a ye ba ye odom ye betu na sebe otikoko so onti ho se na so asi debi mo amu anani mfrai sebe so a owo hwena woti hwa enti ubedi ade ye no wi a de be ko so wo kuro mu ho bia pane akura firi to a ye wurate ye woni ma bi a wo ya yetu akonwa so ye woni ma bi unya swai wie na wo kan tam kire wo man no se wo di kuro no betu ana mompa ni asesia kire wo wo hene wo fu obi ira e betu ade so o tonton krofo nsa asidi basabasa ye betu ade so abusua na japade odo nsa ka kambre nsa so odo nsa kan e betu ade so afa akonwa no ho agudie ne mpempena de akonwa ho ade nso odo nsa kan e betu ye begugu niam bi a kire wa amwo ahunufum so a oya e betu wo wa batie wo hini ni awalesem wo hini bia wo ni awalesem ise tete no na wo hini di awalesem a wo hini ese wo ba pa wo ba anyi ano endi se onu kunu won tokwa nkokan se wo kwama yewura kodi okwa na se yewura kodo no so opewa a wo ntimi nka se mi wo kunu entokwa na aba ntimi mpene wo ntimi nyi ano untimi nyano enam sayo so ko fanu ko ko mukura enkumti do mama embete se oye niema bi kina yesi wona na kofu obire na kofu obire na kofu obire na egu akonwa no hu fi a ye yo odom a eba kwa ko ka kire ja se wona abeyi no mai ne ja se do akoma kontiri na ya mrantie hinu endi se ya baba be bo ko adu ewo manhia miatu a eyi ja se ena do wasem abire kontiri ene oba hema no na de asem na ba enje se mu amoboa ma yesi ye nyina amagi atum se de wo ye no en twasumu enti mu mpe no afi na mu de na ba mo ba kontiri na ebe nyina ho no abebo no ko adu wọ́n kọ́ adu na ntasumu a tete na nananum timi bo okoko de a wo ye no wo tu okuru mfo asem o mo abekan fata se kam tu ade so prakope na me de hye no wo ye di ade bi ma amanim saada se de wo keka bi wata ade yi ho anu no me ntimi nhwe se ye beka ye na me nhuru bi da ntima de atum na ye de asata na ewura ate ho obewe nkonwa asase o no akoton kikiri ubati o akonwa ho niema kakra wo ho a ye de bo akonwa ho bra se yewura di afahye bia na wo di ade no fa ye no ho ye yo do nsabom e batu sika futuro mi na me pesika no mafa no makoton e de ko bo charge wo ko yewura di mu a tumi odi amawo a ye frɛ wo nana no ka se kwaso hini se ye frɛ no nana kwaso se be ya ma wa konwa na nyi dini ne mu aye duo na Otumfuo se mapone ohini ni dini bi di abata wo de ho ndi ebo dina se kwaso hini
so na wode wo hene no aye asante man nyina wura opem so dini koye de ensese wo ya na wo be wai ni dina firi na nanu a wode ama wo no afiri wo dini so wo be wai tumi ode ma wo ne kire se wo betimi afira ntoma a ye wura fira bi di abadwa bobirim empabo a wo hye wo betimi ahye bi ade abadwa bobirim na ni nyina ne se ma wani ntra wani nton se wo betena onti na ese obi abadwa bobirim ansa na asante ma wura ba ensese ntoma a ye wura de badwa bobirim wo sikanti na wo wakofura ntoma Odefo adi badwabo dabi ewu nipa obehwe sa ntoma yedi ababadwam ho nyina nti wokwa no akochire ewura se yewura ntoma wo badwam we na de kwa ese ne ntoma no da nto chewu bia ntoma wo ye manhino wo ye hwanyo ese defo ntoma no e da nto chewu bia ade no ama tumi se nyedwa bobirem na atu fie kura na wudi wo hene na fra ntoma no se de wo pebia fra anu wo fra no ama akwai de ntira fra mpabo ansa hene ma cha wo chan titi na no hia so patre eyi bia bena na no ma boni mu na ne ye de nwuma sa huma no wura mu na ne na no mini yesu mpabo aheru ne efe no asopatre mpabo ano ni dini no nti de ohene yetu wona yeyi uchacha ana me chire mu ba no ana me ko break mre mit chaw so banyina tenase medam ho aba na opanyini so anum so kakra ene ehia yura chas ndi ozese wa meeting nko ade meet chas show tie wa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwam sa cha na ye ka ho asem me se mpaboa na first no de dua na dua bena ne afre na so patre efiri ho no ene wo mu hunu se ahoma na ya no mu twa na wira mu de yire so mpaboa no so maboa ene wo mu de aboa ahoma esi so na wo mu de aboa ahoma si so no na ye mpalinfo pa wo mo bra wo ntimi hyebi na onse se de oto ahene ma cha no fofura wutie mu a na ye ubonsi isu wo na se chiao tiaso ati muse ngoma na esi so no kasa na chiao no ne ase chao no paboa no su wo na ase na ye mu no abo ngoma na kasa kasa chao ntina ehimfo na ehye efiri himfo na obi timi ahye bie na wonye wo hene ba na wonye de hye a wonhye bi edina hunu so obi hye bi no wonye wo hene a no wo hene ba ana de hye a wo ben himfie edina hene ba to so ene ama otumi se yewura na nko na wotumi firi se sampa boa we ye wonipa ba ko pa ono nko an twi Otumfuo de enti Otumfuo mpa boa hye ne na mu no enye de atwitwa gu abontene basa ne bi ne yetwa ye de ye hye no nye bia tini ye wo mpa boa hene ono ne twa Otumfuo na ase mpa boa de ko gba bobrem ehye enti se otuwa sewa na adusi ka toyo senyo na toyo woji tumi na firi wonsam wo worompa boa na akere se tumi ode ma wo hene so mfa na nsisi fom e woroma na aka sa se pa na kire se agi wo hene tumi ne kura wo na firi wonsam yaje fi na abobofom tisi kunani
ahini yetua na nanom akasiafo no kire se yetua ya che se oyire wuo ana se wo ba ni kunu wu tu ne che se asante man tumi ya de ma wo no ya hwima firi wu nsam kura ni agenji wu se ya wuro obi mpabo na tumi ya de ama no no do na muro musifo mo ohini mu a kire se wo tu hu ande so tete wo wu ze na ehinkwa anhye mpabo akire nu na nimdie ne adwini mu no yehunu se dabi usiesi ahinkwa ama ne ho ye fa ne ho ba wo hene mfaso ene ne ye komanji abako na ahinkwa afo hyehyɛ ahene ma ebi so odi wo hene bia anim na wo poli na na no poli na ne mpabo ate ya ne age ahinkwa de ahyɛ nana ba jo ho no ate ase ye ni age wo de no wo ahinkwa de ona sifo ma na na ni asem na de wo de na tieti afom a wanya asem ti Otumfuo ahemfie no ye yu na mu mpaboa na age utumi asante ma de ma wo nyina firi wo nsem tete wo kura de ne ya wura ne asa de apa wa pampem ya bo wa bra wusu no okay di hunu se ya tu o hini bi ni awuro no mpaboa no de na bofom se ku ewo manhia na hini akwawie senti ni tu o hina ni awuro no mpaboa se wo na to yo nyo na to yo ye wo firi wo na mu a wa hini akwawie meet child show mpanyina tenasi na akyerem die ntia ye tu o hini pon bi a anase mahini bi a na yeyini na mu mpaboa ya ro ne chaw no ye de nadwuma de yebesia da se ne yebesia ene Hyiawuhene Charles indiozese wa meeting nko ade meet Charles show tie tuwa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwam